Omaya de share yamamunyina trase barike de sala ye de ma ye nuanom enkramofo nyina ene haji amatrase no hu se mi kodi salo mi chiachiamo 23 after 1 Judge Kumpala ebise ma me container yankwa na ye container ni muniama no eya ahodo samples so panyai maba apostle we are suffer solo yankwa 10 times so pa me da se pa nyankopon hira na adwuma pa wo ye Abigail eye wankasa wo ba awrade fa wo so epegya sikatu so puo kese we de man so fanko India nkohwe no yare ampa adofo ahwefo ne atiefo de mo ye awrade hira mo papa me no ka say abiye ka say wonje so oni Ghana wo oni Ghana owo India na India on baby di Mumbai baby di Bombay baby di ayi Dakota be sa ese abia duru ene etwa gunu mu amohwe TV no ye abroche do ma abroche o chese oduru abroche do hwehwehwe awona awura nim ti wi abia nim na ni padua nyame de nsa ka wo sesa o nyame se nsa ka wo sesa umpo baby receive touch na why fe abiga why fe abia ye kama mama nyankopɔ wo nhirawo wo ne watiefo no wahwefo wo adoye ne ayeye die abi no oni ani da so nanso ne se senti Yesu aye ye tiefo adaro ma nyame na mo so aye de ama me dofo Abigail na me to ne nkrasa mo mfama na me say mon kanche so ma na ninyi wo ni trim free so ko no nyankopon wako awie Abigail jahodi di ba no ho fe etiefo nyankopon enhira mo nyina na ye hwehwe ni fasten your seat belt Apostle Yancha Odisalo. I don't want to be. Hey! Salo, person, the twom. Also, me chawai. Mamma, now what to say? Yanton go. The patch of me where? No, Bibi out. The patch of Bibi have a pa. Yet you. The papa shall be a hammer, say. Me who maybe. Your friend call me a jacum or Canada. Way me patcho me phone ni ehunu ye ewe ewo me phone so Facebook hey lady don't know ti ohun me no no obisa am se me wo do phone yanko to Facebook sam phone no ha patcho an me pare lady ayi post yanko unti papa no Canada and ohun phone no Facebook to as well obisa am se me de se na me bo me din kire no me se me bo me din kire no se ne me onua ba sa me onua ba te nti na wo boy me bo bitu saje my dua so de kama no se sa na onua ba ne di bitu na ofiri mu no onu tu akwan na otwe me onua no firi mu nti na ni je nyina eni onua no nti se ohu me de oni be hye onua nanan ti mfiti ase na oye no enua do akire na ogire wo pam ka kire me se oye aware fm so pel opemi Canada boga so pel boga so opemi na mso minya abere man tena ase ya 6 years ofre na ajo video call obodu mi yenu na ofre me na me na kasa amoye de video call so ofre mi hu se mada na so hese obi da me nchen ya obehwe na promise for ye program na bompai wo ye nti mpai bo ma no ka kire me se oni people person oba so de man so beba nti kwa bia me fa so beba bia na me so me mpai bo for pa ko mi ko todwanim ewurawura ya na obae 1 year ni obae no ka kire se me nkonkwaji container na on to mame me ya na minya bi na kire obae na oba ho ana wo hia na oba me ho oba ho he odi kan ko ni krom o wa chim so aduro onya 1 week wan ko share no airport but o da bi onya 1 week no oba me ho ene se adwuma na okoye yo na ayo lady onya 1 week dana obae wa seso da bi dana obae ne de na so wa be seso ai lady boga na be si ai wa be seso na obae nti obae na ene o ka se me nkonkoto container na minya bi ene kire o san ka kire me se minya bi de ene wo ba kire obae ya o se wanya onsoso onko bi wanya galamse adwuma eye gold ne diamond na bi sa da woni mu no so ha na
ɔyɛ ho adwuma kakra nti onim ɛna m sisa na ɔse an na o sika wonti mi so mo bi a memfa so na me so me di dwa kakra memfa so na yɛmfa ɛnyɛ adwuma na me so yo mate nti wɔn ka kyɛn papa me sika me di so no sɛ wudidi ma mbidie ɛkyerɛ sɛ yo benya bia income na so me so menya bie 7 months me hu kapre me hu taku afi oba na me so ka sɛ me kɔ a wo so yo twɛn kakra ansa na me de me kɔ be mpiro ni mprensa afi me sɛ de si kɔ na ma pare a we sɛ me hu sɛ ne nante no onu obi won ti on na di nkyerɛ me na me ntem ho ase na me kwan wa na onya de obe na wo sɛ o de bi ntisa ɛhwe na te sa da kona me kɔ pie so me pie so no ma nkasa da bi ma msa akɔ so msa akɔ ye dede kɔ so wɔ he me kɔ so ni kuro to free Kumasi ha ɛtoa no o akyem so aduro wo kɔ hwɛ o boy me kɔ eh ole me kɔ no OLDLADY wo kɔ hwɛ o boy ka kyerɛ ai ei obisi na Facebook kɔ akɔpɛdɛ wo kɔpɛdɛ ho na wana de wo photo do to ho me photo ni de me na de man kwala no ɛna wie sɛ afi na wodi ntitantite wo kɔ sɛ obi hyɛ ne dɛm mo akyem so aduro a ti wo kɔ obi wɔ ha na obi ni ho to aso pam obi e ai na me wura mu ɛno kora me bɔ mo ampie ɛna akora bi busam sama me opɛ hwana me sɛ papa ne dani no so papa na ade ne me hu na ma me bi na hyɛ dɛm ho obi abɛsena kɔtɔ ade ɛna me kusa kɔ bɔ mu na me sɛ me nipa bɔne ni o na da bi a me ba ntim patɔ me yi me ho adi akyerɛ na papa de prin ne minim no bebie ye obi e na kyerɛ sɛ ɛyɛ mea na ɔde ɔba na kɔsi nti me wura am de bag si ɔno sɛ ne oba wa ankra me na waba na me so sɛ de me metimi ayɛ surprise no o yɛ me surprise ha me nti me so me surprise ya no sɛ nka wokra me sɛ wo ba ɛna ɔde me pie no ma ɔba ne pie na ɔnso so anya adwuma wɔ kofo dua so wɔ kɔ akɔ ya de kyea wɔ kɔ nti me ne pie ya ɛkɔ ne nam yɛ ba na gɛ ne kɔ me so fa phone test frɛ sɛ san bra ba be odu bia san bra na yɛ se kyerɛ me ha adwuma na nti bra bɛ boaboa me ma no ma me to ɔba ne ba ne hu sɛ ɛyɛ de na ɔhyɛ dɛm ho pie na to ɔba ne ba no bɛgyina akuma na ho te sɛ ambra so ma ho ayɛ fɛ de ma mfi no na ɔba no sɛ ma di serious ɔha no sɛ ade na akuma wani mu nti ɛnam sɛ se na mba mbe hu nti na mani mu nti no na me ka kyerɛ ne sɛ da bi unua na me ba obɛhyia me fɛ nyɛ woni wɔsɛ me nuam de sɛ oni mu wɔ mododo mjitu ye din sɛ na ya mpa sɛ nipa no nti ba sa no wɔyɛ me basa me so aja me kotwa me beto akoma me kotwa bibi ne ma nya ntwa upio to nka wazamwa nti sika no 100 of fama de mame ba me ukacha o man sɛ wako post picture e Facebook me man do me sɛ ma post na obi ani na wo post aye dey o preference asema make a friends de bebre na wo post ye me hwe botaya we ko Facebook na o pa yonko me na me le ko say ya na me nya phone bia ye na wo ye bia na me nya phone sa anti na me fe na me so me de nye se bia me pe obi ana se me ti papa no ye sure say na o Canada mpacha den na kire den na bia dan say na o Canada o se na o Canada ono na si o ba me pese me gidi say e no kre cause BOGA nko akota brochire emfinhia bebre oba baji wo sika sen but 160 no mama me 16,000 Ghana cedi ono BOGA fresh waba Ghana no ona ne bebre no oba baji wo nsem 16,000 wa mani ye woni pipa ana no na so ni pipa for tie brochire no wo ye adwuma bra wo boy enti no dan de obesi bi na so ne nsa pan no de bae Canada no see friends ya friend kwa me ajekum Canada fine no minim dia na oni din so o msa friend no na wonim na wo gidi se Canada ya friend na Asante Augustine eno o ma wa brochire picture ma wo hunu se ai na ko bi tibi se Ghana no wagina ba bi wo bi wo iPhone no na ye ono ni phone awusuo me ka se me phone asai na wo se ni oba dina brochire number na say oboche no mara sam ne de free so na ne nwe nti wa delete 13 nti ono ahwe a me de kira am say Canada number ti no wa brochire mpa na papa ya ba skama mama de wa tifie drede say ya ware na abehwe enya mpna twen denti na ode ne ho beka sa oba aye no na me ni ho na me ma me kura wuo me ba yi e wo ba bi nti
oba wo besi machi na mbebeto no anumere ye pon ye na mba na mbeto no na me so me man baby etena na me man aduane di nti edu anumere na chese mfinhia dodo no ne makeka nti obeduru ye no enye me na se ene mfa ho finhia dodo so nya hu no animu ni animu wonim na busua onim wo de wo hu na wo ma wo kwan se woni unsiam se yare ebe na ode ba ga na ha se de ne ha no nge mafon ti onu usiam wie no sase ma na 16000 da bi no se o bepe adwuma bi ama me ti me koya bi ono bepe adwuma mo be ana o ka kire me se ske ode ba ne ma abewie sika no mfu gidi ba ko fa ma no bo ne ma abewie nti dia ka no wole ko pe business aye nti me ma ye nka mom nyenye business ti se obi frabroche ba na obepe business on no kabomu a nya wo ho ti awie akware so na wo du sika ese wono wada wono onye ho ade no asaju sika kakra bia ebia wotietia de baby no wada ne am no ye boga na Canada dollar ne Ghana cedi ene se oyi ne dia ba ko ne nam cedis ne ekire adan ko amene ne kaso ka jam se phone no de be me no o check ne Canada sika mu ba Ghana sika kwanye sika ketewa on be no de page me ei wakacha oma so for we no say or checking na ba Ghana say e dey fun yeah in Phoenix no akoto man papa ti we any 16 Samsung when you dey try anambua Infinix crack what try na so obeka say bro 16000 na dey ndem ne nya adwe wo baby location we wo no fra na kire baby ba ko no ono na asset no say only dey na dey oped ya obeche location a o te say papa say wa fampna wọ́n wọ́n bẹ dẹ free wájú sika. Maami kẹsẹ kẹsẹ. Ọ 510 maami ne san so no wabu nkwasi nti no 7 years no na 110 kura menye meje mfa nsi ho a kire se o de aye adwuma 1 year nti 1 year nti on fa misika maami me ko ha ohun se me frɛ na nanse on fie say no to me sir no to me to adonkodo nti nanse na already obi na se me musa o star bena mama oh Adam ni fa ha ho ya no kwa na ya me boy anamboa nti me frɛ na se me ba ho no ma wo si jai to se me ba ho no ma won tena fie on tena ono adwane na akɔhye baabi that's him ko so oproach obi na man baabi dai na ade kyenye me ko no bushefo na me baaye na ansane ne ya me frɛ no say Easter ba nti mpa ne kyɛw me pa bibi aye e wo ka kira be say do oni me aka na am so ni me ka de o say am bigudu ni ma nti ma mi nsi am so me so ko ya ko to so ba so ye dede dabi ma anye dede na me ko ya no oni ho no me ko burum no am si oni ho na am si wo so ka ne a me ba first one me burum ansa na obi nti am so burum ne say me buru punu no me se wo ho kon nti me bo mu sa wo se ma be ye dede na nti me dan no ba bi o te na ye ono ne fie ai wono ha wasi 4 rooms 6 rooms self contained od bia ma haya na dabi wasi na ne no so be ye dede obi wura ma nanim begu asenti wo ma obi amfa bi ma obi ahai se wo se bo no so no ba ya no wo ye ne ho ayi a boga on kasa elephant achim fahino wo swadro wo ko new site a eye aduasam wo tra swadro wo mo baby akoto mu di asam na tra ayi baby amu bu petrol share bi wo ntu free share no na akọ Pentecost asoda free Pentecost asoda na akọ ne fie oh me hwe baby a wo free hin ko free komasi ya ne ko hwa kwatintin a wo mai kura nim se ma me ko ne mpna ho se bibi ko ye wo mpo a be hu mi be kan ma me mate obi anim to ne nkrai no mfa na ho ma no kwa mi ajekum ene ye me a woni a wo se fe na adwo bia ye me na me no wo kasa wo
woyɛ ne nua ɛnura me ba obi ɔno wada deɛ so so nua ba de santi ɛnura me ba hɔ wohu me ka sɛ me ba na na adwane yɛ me kɔda ma me fie ma ade kyɛn e ma me de abufuo kura de kohyia ba boroboro enti papa fa wo so mpɛ anuguase a anka wo ma me ka ne bɔkɔ na anka wo ka sɛ mpa kyerɛ me na wani ma ni ne yie enti futu ahoma no me pusu na fa na ka de wom na fa me sika bɛdɛ me na anya sɛ aduane kura de obɛgye de kyɛ saa na ma no asi yo edase ode obetwen kosi sɛ yebenya Mr. Jekum na homa no ekɔ papa enso womfa kɔ no sɛ maami atena na se enye ne mema sem edwene ne ho na wode aware abɛdaada no abɛka na hwɛ woni mfidudu anu atena sɛ womfa bɛma wabɛka hwɛ wie a uwie ya ate maami o se da wo fa no bra wo bre me wo kyere me papa etua ko ni o so ya ko me wo kyere me papa wo so wo bre yie ko na tua wo ba tene kwa no wie ya o ko fa mpra ko se de asanji di sika Mr. Kwame Ejeku mo fa nto so